Abusua anɔpa yi yɛakɔpue mu wɔ Ghana mmarahyɛbadwam na afei yɛato nsa afrɛ mmarahyɛbadwafoɔ mmienu. Honourable mede aberanteɛ bɛdi kan, aberanteɛ Henry Kwabena Kokofu, wɔsan yɛ mmarahyɛbadwani Ghana's Florida Bantama constituency wɔ Asante mantam. Ɔpani, ɛmu akɔ aba? Megye so aburo. Na sɛ bɔkɔɔ deɛ? Adom ne mpaebɔ yɛte ase. Honourable ne ne shirt yɛ fɛ deɛ. Oh gyae. Ɛna yɛkɔɔ Sɛkyerɛ Afram Plains kɔfaa mmarahyɛbadwani a ɔwɔ hɔ, Honourable Alex Adomako Mensah. Honourable. Me nua. Morning, morning. Morning. Sɛ wo ho yɛ? Oh Nyame adom, adom ne experience nkoaa. Adom ne experience. Amamuo no nyɛ nti, mamfa experience amfa mu a. Na ɛnɛ woankɔ march no bi? Yɛse majority of parliament ɛnɛ mo march na mo protest sɛ tribalism bi kɔ so wɔ ɛbɛdi politics mu nti nka mo hyɛ aseɛ wɔ Brasport na mo akɔ pue mu wɔ baabi a Accra so folk foɔ yɛ ɔmo training no. Ah, meda wo ase na mekyia atiefoɔ. Ɛm sɛ abusa yi deɛ na ɛwɔ sɛ meyi ano. Eh, dwumadie wei nti no, antumi amma mannuru hɔ ntɛm. Nti bi a yɛwie wei a, mɛkɔ akɔhwɛ deɛ me nuanom nso reyɛ. Na adwene a ɛtaa match no akyi no, wogye no sɛn? Bɛyɛ simma mmienu bi na afei yɛnkɔ yɛn Eh, nkɔmmɔ no deɛ so. ɛtaa akyire ne sɛ, sɛ yɛnyɛ nyiyimu wɔ ɔman yi mu no, na ɔman mu yɛn nyinaa hu sɛ yɛyɛ baako. Na sɛ yɛanhwɛ yiye na yɛde nyiyimu ba a, daakye ankɔba no, ɔman no betumi abɔ. Deɛ enti a meka saa sɛ Nkrumah, mmerɛ a ɔnyaa independence no, ɔhuu wei nyinaa nti no, so wohu sɛ ɔsi hyɛ ɔman no faeɛ a, ɔtete Brong-Ahafo region sei no, na nka Ahafofoɔ no, nka wɔka Ashanti region ho, but wɔhwɛɛ sɛ wɔbɛte no such a way sɛ ɛnkɔba sɛ yɛn nko ara yɛwɔ ha, yɛn nko ara yɛwɔ ha, nti wɔtetee no such a way sɛ Tribal yi no ntumi mma mu. Wokɔ Eastern region a, yɛwɔ tribal sentiment pii. Wokɔ Western a, so only Ashanti region nko ara na yɛnyaa Asantefoɔ nko ara sɛ yɛyɛ one tribal yi. Hwɛ sɛdeɛ wɔsi te school wɔ Ghana, boarding houses. Wokɔ hɔ no a, wosua deɛ obi tribe nso wosua ne nneyɛɛ no bi. Ebi a wofiri ha na kɔ Western a, wosua Western deɛ kakra bi. Mebɛ, me, mebaa ayi, Oforpani, mebɛɛ mesua Akyemfoɔ nneɛma bi kakra. Nti obi kɔ Volta a, wobɛsua, wokɔ North a, wobɛsua biribi kakra. Saa pɛpɛ na ayɛ. Saa na ɛmma nteteeɛ mma mu. Na yɛnka nkyerɛ wo sɛ woyɛ asumasi, woyɛ asumasi. Because yɛka sɛ yɛtire, yɛtrace yɛn nyinaa yɛ history a, baabi yɛn nyinaa firi baeɛ no, ebi a ka yɛnhu. Ɛna sɛ yɛbaeɛ nso, ɛko ako na yɛde bɛpiepie mu wɔ ha sei. Nti no, Nkrumah sɛ ɔsi Nkrumah yɛ maeɛ no, ɔyɛ sɛdeɛ tribal yi no mma. But ɛba sɛ bi a obi ano fam na ɔka biribi a ɔtra bɛyɛ yie a, anka mɛsrɛ sɛ anka nipa korɔ no w'ano afom a, na wapa akyɛw. Sane sɛ nnoɔma bi wɔ hɔ a woka a wonhwɛ, baabi a wobɛka biara wohu sɛ wafom. Sɛdeɛ amanfoɔ, nkorɔfoɔ bi defande sɛdeɛ Honourable Osafo Mafo defande ayi sɛ obi a obetumi ayɛ ɔmanpanin definition no, na kyerɛ sɛ yɛn menim nea deɛ ɛqualify because Akanfo, saa na wɔka. But na kyerɛ sɛ hwɛ a na ada one other side bi nqualify na ɛnyɛ sɛ panin ka saa. But deɛ ɛyɛ nwanwa sɛ wɔn kɔɔ wɔn meeting na ɔkɔɔ yɛ o. Nyɛ sɛ ebia ogyina badwam na ɔkan na yɛka sɛ ebia ɔka na badwam nti koraa no. Wei deɛ wɔn meeting ɛna obi so record baeɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ serious ma ɔman no. But deɛ mɛpɛ sɛ ɔman no nyinaa ka bom sɛ ɔman baako sɛ saa nnoɔma yi ba a yɛnhwɛ no kwan a yɛfa so asiesie no nkɔfa nsɛm mma. Sɛ wohwɛ recently Nkramofoɔ bi kɔɔ ayɛ bi ayɛ demonstration sɛ sɛ yɛn kɔ school a Ɛsom no, wɔn pɛ sɛ wɔn bɛsom wei som. Ɛɛ, na nnora mehu sɛ ayi ɛɛ Carrick Bishop nso ameki pronouncement sɛ ne schools foɔ no deɛ tete no wɔn hyɛ aseɛ sɛ yɛyɛ no ɛno ara na yɛnyɛ. Nti such wei ba na de nsɛm bɛba. Nti wɔsi yɛhwɛ such a way sɛ yɛbɛtumi atake action na ɛmma bio because saa na yɛn nyinaa yɛakɔ yɛne nkramofoɔ asom akɔ ɛyi secondary school ɛɛ ebi kɔ TMD a ebi kɔ Prempeh nkramofoɔ frafra ɛɛ Kristofoɔ frafra saa deɛ yi mmae. Mehu deɛ nti a as at now no saa adeɛ wei no ɛrestate apue. Afoforɔ susu sɛ ɛɛ it's on record sɛ NPP amanyɔkuo no obi wɔ mu a waka asɛm a ɛkyerɛ sɛ nyiyimu no party no sosɔ so a records wɔ hɔ. NDC foɔ nso aka bi. Na adɛn na wei deɛ ɛbaeɛ a mo deɛ motu sɛ motu ho anamɔn na moato nsantene ama obi ahu sɛ saa deɛ no ɛnyɛ March wei difference bɛn na ɛde bɛba because ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ yɛn adwene mu dada. Deɛ ɛpɛ sɛ yɛyɛ na amanfoɔ obiara hu sɛ naa no aba aba ha aba ha obiara nka ho hwee. Te sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ demonstration sɛ yɛmpɛ sɛ ɛba bio na yɛntwa so yɛn nyinaa nyɛ nnipa baako sɛ ɔman no yieyɛ na ɛhia yɛn. Sɛdeɛ ɛsi kɔ koraa bɛyɛ akra no na asesa. Ɛnnɛ wohwɛ obi a yɛwoo no bi a ɔwɔ Kumasi koraa ebi a ne kurom ɔnsi hɔ da Kumasi na yɛwoo no. Yɛwɔ obi wɔ Accra a ne kurom koraa ɔnsi hɔ da Accra na yɛwoo no. Ɛbɛdu mmerɛ bi no, ɛbɛdu sɛdeɛ aburokyerefoɔ yɛ no sɛ, baabi a ɛbɛwo woɔ no, hɔ na wofiri. Na ɛne sɛ nnoɔma bi bɛsesa. But ayɛ sɛ ahennie wɔ yɛn mu nti no, ɛna ne den no, ne change no bɛyɛ den. Nti monhwɛ ama amanfoɔ ahunu sɛ ɛnyɛ yɛnyae. Yɛnyae. Na obi se nka yɛnhwɛ sɛ kanea a ɛdundum yɛ adeɛ a nka ɛhia paa, ɛno nka ɛno nso na ɛwɔ sɛ nka mogya ho march past na nka yɛhunu sɛ ɛno nso nyɛ na yɛgyae. Kanea dundum deɛ, Yɛn nua NPP foɔ ayɛ ho march pass. Nti yɛate. Nti ɔmo agye mo nsam. Nti yɛhu kwan a yɛfa so a yɛbɛsiesie ama Ɔmo agye ayɛ. Oh oh, ɔmo agye ayɛ. Nti no yɛbɛsiesie. Aba ɛyɛ ɔmanpanin nso agye atum sɛ ampa mfomsoɔ wɔ hɔ, ɛhaw nso wɔ hɔ a ɔse yɛyɛ. Nti kwan a yɛfa so ahyehyɛ a ɔno ara tiatia wie wɔ State of the Nation Address no, wama measures bi kakra a yɛbɛtumi ayɛ na saa adeɛ no afiri hɔ anaasɛ ɛso ate. Nti yɛgu so. Nti yɛn nuanom na ɛhyɛ aseɛ kyerɛɛ sɛ ɛsɛ biribi saa no a wɔn nyɛ bi. Nti yɛn nso yɛsua wɔn. Wei deɛ yɛde pra kura ma me nye Honourable adwene na afei yɛnkɔ issues no so. Yoo um wei deɛ mɛma atiefoɔ nyinaa akye ɛne wahwɛfoɔ titiriw me ba ntomafoɔ eh, parliament ne wɔn a aka nyinaa. Agyea nso so ma ayi eh, race course wakye no. Eh, ogu so wɔ hɔ. Ɔso ɔkyea wo papapapapa wo ne owura tike. Um anɔpɛ yes me mefiri ha mekɔ match no bi. Um ɛyɛ match ɛyɛ one Ɛyɛ Ghana ɛyɛ match. both minority majority na ɛkɔ Oh, ana? me deɛ mente nyɛ sɛ mebaeɛ koraa me nua ɛka yi sɛ wɔn agye sɛ ɛsɛ majority ɛ ka mennim. Yɛse ɛyɛ majority ɛna wɔn a wɔgyina me ɛto wɔn so aba sɛ mpanyinfoɔ ɛɛ Eh, KK. Odike Odike ka ho ɛɛ Hassan Ayariga otuu frankaa maa PNC Ɛhɛ. ɛɛ ɔno nso ka ho ɛna manya ne nteɛ sɛ Maame Akua Donkor nso Ɛhɛ. ɛka ho. Nti obi nka ho anaa? Ɛɛ ɛno deɛ mentumi nkyerɛ Ɛyɛ mu. one Ghana nti meekɔ bi. Mm, Yɛn na wo adwene a wode kɔ ne sɛ Honourable? Adwene a mede kɔ ne sɛ, nyiyimu ne saa kasa a yɛde tia yɛn ho yɛn ho afakuo afakuo wei no ne ethnicity no, ɛnyɛ, ɛho nhia. Yɛnsosɔ so, yɛn New Patriotic Party yɛnsosɔ so. Me nua akɔ baabi a na ɛnsɛ kɔ ɔkɔ because ɔte, ɔwɔ ɔman mu ha, ɛna ɔtee sɛ Fifi Kwetey ka sɛ Muslim biara nni hɔ a ɔbɛtumi adi president wɔ Ghana. Fifi Kwetey, Wikileaks nsɛm wɔyɛ aba no. minister a wɔwɔ NDC mu sisi a me ne wo kasa yi, ɔyɛ member of parliament, ebia ɔbɛkɔ march yi bi. Wote aseɛ? Yɛwɔ ɔman mu ha, ɛna president nan mu gyina Northern region na ɔse meyɛ Northerner nti me nuanom Northern foɔ monto aba ma me. Yɛwɔ ɔman mu ha, ɛna yɛ papa yɛ president a ɔanya ne baabi kɔ, President Fifi Atta Mills, ɔse adze wɔ fie oye nti Mfansefo monto monto aba ma me. Yɛwɔ ɔman mu ha, ɛna president kɔgyinaa, that time na ɔyɛ vice presidential candidate, 2008 campaign, Western region, ɔse Western region foɔ ei, moto aba de ma me, me ne me NDC a, yɛba aban mu a, yɛbɛma mo 10% of the oil revenue. Ɛnnɛ, ayɛ manso abɛda Western ne, Western nhemfo ne Volta nhemfo ntam. Western nhemfo no accuse Volta region nhemfo sɛ ɛyɛ wɔn na awowɔ wɔn ase ama president amfa saa 10% no ama wɔn. Na ɛsɛ sɛ yɛn nuanom, yɛn papanom a ɛwɔ Volta Region nhemfo ba abɔnten bɛka sɛ, Dabi, yɛntumi nyɛ saa. Yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ baako. Sɛ President hyɛ mo bɔ, yɛn ani nni hɔ. Na yɛnnim kwan korɔ a ɔfaa so de hyɛɛ mo bɔ. Enti sɛ akɔba sɛ ɔntumi mfa mma mo a, momfa so ntansa mmɛbɔ yɛn. Na yɛyɛ anuanom baako. Indeed, truly, we are one people. Seesei a yɛrekasa yi, awareɛ nti, sukuukɔ nti, ɛɛ, nnamfosɛm nti, yɛn nyinaa bɛyɛ nnipa baako. Nyiyimu, wei firi ha, wei yɛ sei, wei anyɛ sei, wei anyɛ sei. Ɛnyɛ adeɛ a yɛn nyinaa yɛsosɔ soɔ. Nti March no, wobɛhu me hɔ. Wote aseɛ? Dumsɔ no yɛ expect mo sɛ ka mobɛba. Ɛnnɛ, nnɛ, Adena program ayɛ ne nnɛ, me ho adwiri me o. Wonim sɛ da biara yɛbɛtena ha na yɛka dumsɔ asɛm a, na yɛaka no traa na wei ayɛ sei. Ɛnnɛ deɛ, doctor, optician na me ahu sɛ yɛn ani koraa kosua yi a yɛde nenam hɔ yi, Sɛɛ nkanea edundum no nkyɛ sɛ affect yɛ seriously. Nti time a president ne NDC foɔ ka sɛ yɛɛbɛyɔ yɛɛbɛyɔ by the time ɔmo nyɛ wie no na ɛsɛ sɛ yɛsi eye clinics bebree na yɛsan bɔ Wohwɛ na nkurɔfoɔ ani afurafura. saa Honourable, ma pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. menkɔ line no so. Yɛnya no nteɛ sɛ mmarahyɛbadwam moato nsa afrɛ Owura Kwadwo Afari-Gyan, Doctor Kwadwo Afari-Gyan, ɔno na ɔyɛ Electoral Commission foɔ panyin paa, sɛ wɔmmra mmɛkyerɛkyerɛ mu nea enti a ɛnam so ma Supreme Court tumi twaa aba a na ɛwɔ sɛ ɛba so nnora no mu. Na ɔpanyin a ɔdaa odii papa no a ɔde Electoral Commission kɔɔ kɔɔto no, Owura Ayi Mensah, ne lɔya na ɔyɛ mmarahyɛbadwani wɔ Afutu constituency in the Central Region. Ɔsan yɛ lɔya. Yɛfrɛ no Honourable Alexander Afenyo Markin. Ɔwɔ ahoma no so. Honourable! Yes, Memoakye sir. o, na ɛte sɛn? Ah, megye hɔn do. Ah, adom ara kwa, yekyia hɔn ahwɛfo anɔpa yi. Mm, yɛma wo tiri nkwa o. Oh, wo tsir nkwa ɔkɔ ma Ghana. Kɛbema me nkedi eh, rule of law eh, mbra na adom ara kwa ayɛ edwuma and this has assured us that we would have a lasting peace in Ghana. Ntsi Nyame na yɛda no ase. Nkurɔfoɔ se yɛyi 2013, 2014, 2015 a, saa mfeɛ mmiɛnsa yi yɛ mfeɛ mmiɛnsa bi a Ghana mmara no yɛatɛste paa. Woyɛ mmaranimfoɔ yi, wogye tom saa? Oh, me, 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 megye tom. Menye hɔn yɛ adwen and it's good for all of us. Because you see, uh, there are many countries in this world that they've gone through civil war, and it's as a result of people losing confidence in their laws of the land. Yɛma Nigeriafo Boko Haram, dɛm Boko Haram a ɔkɔ do nyinaa ne farebae nye dɛn? Wɔse injustice, mbra nnyɛ edwuma, nnyi sika a inntum nnyɛ bi na adze. So when nkorɔfo him dɛm nsɛm yi ara to some extent bi a wɔse okay, no no, yɛmfa mbra no nhyɛ yɛayɛ nsamu. Ekɔ Liberia, ekɔ Sierra Leone, yɛayɛ nkyɛn Ivory Coast ha yi ara, ma osi wɔ hɔ na adze nyina, it's as a result of people losing confidence in the justice system. Wɔ feel dɛ look, ɔman no beebi edu no, eh, biribi annyɛ edwuma na ɔno ma yɛn so yɛnyɛ ma yɛpɛ. Ntsi Nyankopɔn na yɛda no ase soronko dɛ Ghana, Ghana, ɔdze hɛn asomdwee akyɛ hɛn, all because ahɛn amamfo no yɛwɔ gyedzi wɔ ayi mber mu. Hwɛ 2012 ma osii. Ɔman bi ma, ɔman bi ma nkyɛ wɔnwie, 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 wɔnsɔw ano nwie. Nyɛ The sɛ same time a gyidi a yɛyɛ wowɔ panyin, ihu gyidi dɛ honourable Indonesia, yeah. yɛ yɛ berɛ no nti agya yɛ yɛntwitwa Oh, nneɛma very so. well, Na very na well. na Let's mebisa sɛ proceed. nti gyidi a wowɔ wɔ mmara mu no ɛna ɛma wonyaa saa akukuduro no de tuu anamɔn de Electoral Commission Oh, kɔɔ of court? course, Yo, na of course. yɛmmusa yi, asɛne ba afoforɔ no woyɛ w'adwene sɛ nka ɛɛ wo ne wɔn bɛka no sɛ kokoam na agya nteaseɛ ayɛ adwuma anaasɛ ɛyɛ a na agya womaa so de pue kɔɔto mu? Oh, dɛm dɛm maka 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 no, asɛm no bɛyɛ yɛdzi kan yetu anamɔn wɔ district office wɔ Okay. Winneba ha ara. Annyɛ yie, yɛkɔr regional office, maa mefrɛɛ regional director no several times, ɔdze bi ɔsɛ ɔwɔ chapel bi mu, ɔwɔ program ase, ne korakora no ɔma metse ase dɛ onntum mmboa. Doctor Afari-Gyan, apart from dɛ meka ho asɛm wɔ parliament a, Honourable Kyei Mensah Bonsu na Honourable KT Hammond wɔ wɔ support dɛm idea dɛ ma wɔyɛɛ no onnyi mber mu no, mekyerɛw kra nkrataa yi nkorkor ebiasa medze kɔe kɛma hɔn. Mankasa mutuu anamɔn kɔr Electoral Commission office hɔ to engage them. Wɔse dɛ hɔn ho ayɛ mpanyimfo no ayɛ busy. Na mese oh, meyɛ member of parliament, wɔse hɔn ho ayɛ busy. Ɔyɛ dɛ mesɛn medze m'awerɛhow bɛtsena fie. Na yɛkɛɛn mber no ara na yehu dɛ still nkrataa yi a yɛakyerɛw akɛma hɔn no nyina mpo no, wogu do ayɛ advert ma ɔma awerɛhow na you know, you know, yaw bi ka m'. Yɛ time a ayi fisherman no ɔfrɛ m' fi Simpa dɛ, Honourable, ɔka no wɔ hɛn kurom kasa mu dɛ wɔdze eyi no abɔbɔ hɔ na nkorɔfo reserew no dɛ ɔno ne dzin nnka ho ntsi ne posters no ɔnnka ho because nkorɔfo ebien pɛ Ntsi nkorɔfo reserew no, wi no ba wɔse dɛ ɔmo mu kwan ho, ɔmo mu kwan ho. Na kyerɛ wɔka dɛ ɔmo mu kwan ho wɔ mpoano hɔ a, na kyerɛ dɛ iyi ɔnnka ho, wɔareject ne paper. Na nkorɔfo bisa no na ɔno ɔse ne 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 panyin yɛ lawyer, ne panyin yɛ lawyer. Ntsi mehwɛ na nkorɔfo aserew no anaa? Dɛm adze na ɔpusuw me na mese ɔnka n'akoma nto yie na yɛbɔkɔ Supreme Court. Eti Ana na yɛdze kodu hɔ. adwene bɛɛ paa na ade kɔ Supreme Court sɛ wokɔ na de injunction akɔto so sɛ wɔn nhwɛ na wɔn nka onipa no asɛm ma wo anaa CI na No. constitutional instrument no a yɛ use no ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa ma adeɛ no atumi akɔ so yie wohwɛ Ghana mmara mu a. Wɔ Supreme Court wɔmfa injunction nto adze do. Supreme Court yɛn yɛannkɔ dɛ yɛdze injunction. Yɛkɔɛ dɛ yɛ yɛ yɛkɛ yɛkɛma hɔn akyerɛ mbra no mu. Ɔno nye dɛ, eba mbra na Electoral Commission fo wogyina do na wɔdze wɔdze bue nomination and yedu hɔ no for threedays hɔn enntum annkyerɛ mbrɛ prɛko no a wo use. It means dɛ adze a wɔreyɛ no wonnyi mbra biara. Yo, yɛanya ne nteɛ sɛ sesei mmarahyɛbadwam ato nsa afrɛ Dɔkta Kwadwo Afrangyan. Ɛbɛsesa biribi anaa? Well, sɛ yeedzi nokwar a, ɔwɔ dɛ ndɛ da Electoral Commission fo wankasa wo issue press release bi a wɔka dɛ wɔreba abɛyɛ regulation na wɔdze abɔto parliament. Na as part of the whole process no, hɛn mbrahyɛbaguafo y'adwen nye dɛ ɔyɛ dɛ ɔba na seseiara no he should fully engage us and open up. Ehu dɛ nkan no nna ɔwɔ dɛm yɛnntsie obiara esu ntsi seseiara na nankasa oenya nnuhu, ɔasesa no suban, ɔnye ne mpanyimfo no yɛ expect dɛ ba a wɔreba no they are going to go strictly by the constitution na hɛn so yɛaboa hɔn because ebɛkae a CI 85 no a wɔdze bae no dɛm time a wɔdze bae wɔdze bae late but parliament yɛ yɛ yɛhwɛe ma yɛyɛɛ no ntsɛm ma hɔn. Yɛsitee on 13 December, which was a Saturday. Parliament yɛnkɔ edwuma Saturday. Ɛɛ yɛtena do so bio 22nd January, December, which was also a Monday. Parliament yɛnkɔ edwuma Monday. So it tells you there, Parliament is always ready to deal with matters under certificate of urgency. Nti no, nyɛ yɛayɛ krado dɛ ɔmbra Yawda, ɔyɛ ekyena, na yɛnye no ndzi nkɔmbɔ na eyi regulation no na ɔdze ba no so yɛbɔhwɛ yɛayɛ ho edwuma ama no. But dɛ mbrɛ ebi a bohu enyim no anaa ihu so a, meresan dɛ constitution no kyerɛ dɛ ansaana abatow bi abɔkɔ do wɔ Ghana no, ɔyɛ dɛ wɔyɛ no ho mbra soronko. Na bɛhwɛ a, dɛm ntsi dze asɛm elections, ɔnam dɛ obiara nnchallenge commission dɛ Since 92, woara wɔannyɛ regulation biara for this assembly elections da. In fact, ɛyi they were trying to use ɛyi CR 75 which was regulation for presidential and parliamentary elections but ɔno nso judges no ka kyerɛ me dɛ ɛyi ansa na ɔbɛ use no ɔyɛ dɛ ɔmodify no broni bɛ se ɛɛ mutatis mutandis ɛwa ɛɛ with another CI nti no sɛ nnyɛ dɛm mutatis mutandis no a inntum nnka dɛ CI 75 no ɔno so nyɛ edwuma mma ayi ayi mma ayi ɛɛ district assembly election. CI 75 would just be for presidential and parliamentary election. Yo, na sɛ honourable, sese nea woka yi sɛ doctor ba na saa yɛntie obiara suban no a na woka no ɛba mu a, ah, parliament wɔ asotwe bi ɛma no anaa? Well, asotwe in parliament eh, the only asotwe will be dɛ afrɛ nyimpa no dɛ ɔmbra na ɔbɛka dɛ ɔmmba, then yɛbɛka dɛ he is in contempt of parliament. Na if the brother eyi of ne eyi financial loss to the state a the whole electoral commission mpanyinfo no wakɔ ɔwɔ no de ɔyɛ attorney general eyi ne eyi wɔfrɛ no dɛn ɛɛ mandate under article 80 81 dɛ wɔbɛ prosecute wɔn but nkyɛ ma ɔsi yi baabi kuro bi ma Ɔman bi ma nti ɔdɛ mpanyinfo a wɔwɔ electoral commission nyinaa wɔ resign because you see ma wɔasi no ɔyɛ asɛm kɛse paa o. It's electoral commission, they are almost creating a constitutional crisis because of yɛnkyɛ obiara. Ɔyɛ a mete dɛ binom reka mpo ayɛ dɛ wɔayi Afragya na ne mpanyinfo no afiri hɔ so wɔn lawyer Kwasi Aiden ɛyɛ ɔbɔ ne ho mmɔden. Papa yi ɛmi na menye no wɔ court dɛ mu hɔ. Na sɛbi onya dɛ me win me case ntsi, I would say something to indict him. Me dɔfo, sɛ eyɛ lawyer na wo case nnyɛ a, wo case nnyɛ. You can be the most intelligent lawyer but wo case nnyɛ a, wo case nnyɛ. Papa no ɔbɔ no ho mbɔdzen na ma muhun no wɔ court dan mu hɔ nye dɛ, bɛka dɛ asɛm no ampo rokɔ do no nyina no, Electoral Commission mpanyimfo no, they never consulted one external solicitor from what I saw in court. Now it's not only the Electoral Commission, the Attorney General, nsa Attorney General yɛ second defendant. Wɔn nso sɛ wɔwɔ sombo bi a obi wɔ sombo bi a Attorney General no office they have to also answer some questions there. Wɔsɛbe wɔn ahead of time. The first day a na yɛyɛ argument in court na Attorney General ɔnfile ne defence. Second day na wɔma adjournment no nna Attorney General ɔdze ne defence bɛ ewiaber. Ɔno koraa mpo wɔ wɔfile defence no 2 o'clock wɔ time a judges no wɔ sit no ɛna wɔdze wɔ defence bɛe. Mankasa mekɔɔ registry mekɛkɛgye me copy. Judges no wɔ hold on ma wɔgye copies wɔkae na wɔse look ma Attorney General so wɔakyerɛw no sɛbio argument no nsɛm dadaw no a Electoral Commission fo wɔreka no ɛyɛ wukuda no a wɔara wɔakyɛ asɛe no. Yo, Honourable, na sesei no yɛbɛhwɛ sɛ Nyame boa a ɛkyena sɛ Doctor Kojo Afragyan bɛpue mmarahyɛbadwa mu a, deɛ ɛbɛsi biara no ɛho hia sɛ yɛfrɛ wo Adaroma Oh yɛne wo sure, very ɛbɛtoa well. so. Ma ɔbɔ bi a yɛbɛdi bia no, yɛ wɔfrɛ yɛn a yɛwɔ nkyerɛmu a yɛbɛkyerɛ. Yo, Nti ma Honourable, meda wɔn yɛbɛ ase yɛbɛda anɔpa yi. ase anɔpa yi ne wo nkyerɛkyerɛmu. Mepɔkyɛw, wɔn da ase. Mekyia wo mpanyimfo a nye wɔn wɔ studio anɔpa yi. Yeah, wɔn nso gye wo so. Honourable Alexander Afenyo-Markin, MP Afutu constituency wɔ Central Region, ɔno nso na na ɛyɛ lawyer ɛma Ayi Mensah, fisherman no a ɔyɛɛ sɛ wɔkɔgyina no ato no so aba sɛ Assemblyman, Electoral Commission se daabi, wɔn close nomination, CI constitutional instrument bi ɛma ho kwan ma ɛnyɛ saa na sesei wadi nkunim no, ɛho nkɔmmɔ a na yɛtwetwe yɛn no. Sesei mmarahyɛbadwam yɛato nsa afrɛ no. Ma menkɔ Honourable Kwabena Kokofuo na afei mehwɛ n'adwenkyerɛ nso mfa ho. Yes, ne nyinaa na me senior Alex, Honourable Alex waka no, but going beyond that, wei kyerɛ pefee sɛ n'ano asɛm a ne yɛka sɛ Electoral Commission headed by Doctor Afari-Gyan, wɔn anyɛ wɔn adwuma yie sɛdeɛ ɛsɛ fata. 2012 presidential and parliamentary elections a ɛkɔpie mu wɔ Supreme Court. Wote aseɛ? Na sɛ wa mmara wɔ hɔ na wotiatia mmara so, yɛhyɛ mmara baako sɛ no verification, no vote, na me mete Bantama mpasua so na me make sure sɛ obiara a ne nsa verification machine antumi anyɛ biara yɛma no nto aba. Na baabi foforɔ deɛ, President tumi bue n'ano kasa sɛ obiara yɛ Ghanani, obiara tumi to aba, na hɔfoɔ deɛ saa mmara no nni wɔn a, this is nsunsuansoɔ a wonya ni. Ɛyɛ critical issue na ɛkyerɛ sɛ, ɛkyerɛ bio, me deɛ koraa deɛ district assembly election no sɛ wɔn anhwɛ yie a, menyɛ sure sɛ ɛbɛba so. Constitutional crisis no, ɛno mu ara na yɛrekɔ no. By fifteenth of this month na yɛnto aba nyi assembly members foforɔ a, it means sɛ all municipal, metropolis and then district assemblies a ɛwɔ ɔman mu nyinaa ɛyɛ illegal. Ɛ existe by law. Na sɛsiɛ yi, Supreme Court a wokɔɔeɛ a ɛno hɔ woakɔgye animguaseɛ yi, yɛde wo kɔɔeɛ yi, woakɔgye animguaseɛ yi. Supreme Court no ara nso so aka per the ayi eh, presidential eh, petition ne sɛ, nneɛma bi wɔ hɔ, reforms bi a momfa ngu akwan mu no, baako ne voter register. Mo ankasa mogye to mu sɛ voter register a ɛwɔ ɔman yi mu seesei, ɛnyɛ adeɛ a ɛboa amatoɔ ne ho nsunsuansoɔ. Ɛnnɛ obiara nnim the nnipa dodoɔ a ɛwɔ voter register so. Moakenkan mo anim sɛ yɛaopen voter register, yɛayɛ sei, afei koraa deɛ yɛse yɛyɛ continuous registration. Not until sɛ wɔn ama yɛahwɛ voter register no. Ɛnnɛ wɔba parliament a yɛbɛka akyerɛ no. Voter register, ɛsɛ sɛ yɛhwɛ ansa na yɛbɛto public aba biara, public election biara a yɛato. Ɛnyɛ me nwanwa sɛ another court suit nam kwan so reba to arrest the voter register because ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ credible. Onim, ɔno Afari-Gyan ne Yisifoɔ nim. The Supreme Court judges ne verdict no, ɛwom, Ghanafoɔ nyinaa nim. Ɛno nti sɛ President praise wo Yawada on the floor of parliament na adeɛ kye Fiada na a ordinary citizen like me, fisherman goes to Supreme Court na ɔkɔ disgrace wo a, Na where are we heading towards? Sesiɛ yi, wa, president so ayɛ adwuma wo bɛkɔ pension this year. Ɛyɛ animguaseɛ na wode kɔ anaa? Ɛyɛ Ghana nhyehyɛɛ papa na wode agya Ghana? Ɛhɔ yɛ abatoɔ neɛ. Na wonim, na Honourable Afenyo ka biribi. Sɛ onipa, ɔtemammufoɔ, wɔn lose confidence wɔ mmara mu a, ɛyɛ chaos na ɛba. Na deɛ ɛyɛ more dangerous koraa ne sɛ, sɛ wɔn lose confidence wɔ abatoɔ ne amayɔ nhyehyɛeɛ mu a, ɛyɛ more dangerous. No confidence in our electoral system, no confidence in governance system, ɛneɛ na ɔman no na ɛwɔ yi. Ɛno nti na yɛn yɛn ani abere na da biara da biara yɛka kyerɛ yɛn nuanom a ɛwɔ majority sɛ ɔman no nyɛ yɛ dea o as politicians. Ghanafoɔ 24 million na wɔn wɔ no, wɔn na wɔn dea. Woyi yɛn a yɛwɔ mmarahyɛbadwam a, yɛyɛ 275. Yɛn speaker ka ho a, 276. Ɛna yɛrepresente ɔman mu no nyinaa. It is not for us. 276 people cannot own Ghana. Ɛyɛ for 24 million. Ɛyɛ akwanya bi kɛkɛ ana yɛanya ana yɛn na yɛdi anim. Nti sɛ nsɛm bi sei ba na ɛhia ma ɔman no nnyinasoɔ ne ɔman no kankorɔ ne ɔman no future a, ɛyɛ a yɛnya akokoduro no matter where we belong to, sɛ wowɔ majority minority, ɛnsɛ sɛ yɛnya akokoduro na yɛgyina hɔ na yɛka nokorɛ a ɛwɔ mu ɛfiri sɛ, sɛ Nyame annyina akyire na biribi nsunsuansoɔ bɔne bi ne biribi kɔpue ba a, Wo pa obi mmusa obi party colour ɛna obi mmusa wo party card. N'ano yɛn sɛ nyɛ NPP foɔ ɛna yɛde yɛn nan sii fam ɛna yɛsan kɔto aba yii Nana Akufo Addo bio a yɛ restore saa lost confidence no a ɛwɔ Ghana foɔ mu a na nka ɛɛdene. Anka na nipa bebree wo ka amanyɔsɛm koraa na watwi n'ani. Na sɛ yɛbɛtena hɔ abɛyeyɛ no sei, na NDC foɔ mo wɔ aban mu, na mo nhwɛ mma mmara nyɛ adwuma, mo nhwɛ mma yɛmfa nneɛma ntoto deɛ ɛda, n'ano President baeɛ a ɔse state of the nation address, state of the nation me deɛ mehu yei, anka sisi obi busa me Kwabena where is your state na he na awɔ, na magyina hɔ aka sɛ oh mewɔ UTV, na wobusa me sɛ Kwabena he na awɔ, me nso oh ɛnkyɛ pii mɛduru circle. Ah, is that the issue? Yɛbusa president sɛ president, ɛhe na ɔman no gyina sesie yi a yɛne wo kasa yi? Apɔmuden mu, ɛhe na ɔman no gyina? Wosi yɛsi yɛbɛsi ayi another 37 hospital, ɔsɛ yɛbɛfrɛ no 37 hospital wɔ Kumasi. Oh, yɛbɛsi wei wɔ ha, yɛbɛsi wɔ ha. Kyerɛ yɛ baabi a yɛgyina. Na wowie a, me so mewɔ UTV. Na mewie program no a, bi a mɛtoa so akɔ eh, circle. Na kyerɛ sɛ atɔ aso mu. Yɛbusaa sɛ Kumase ne Nkran he na ɛso ase Takoradi so so paa. Na wayi asɛm no ano. President ammɛyi asɛm no ano. Wammɛ Ghanafoɔ asɛm busaa no. Na indeed, ɛyɛ mmara ntira. Ɛyɛ constitution na ɛhyɛ president sɛ ɔmmra na ɔne Ghanafoɔ mmɛkasa through parliament, the state of the nation address. Sɛ ɛnyɛ saa deɛ a, ɛsɛ sɛ ka president ne yɛn amanyɔfoɔ nyinaa ka yɛ koraa yɛtena ase na Ghanafoɔ no ankasa kyerɛ yɛn baabi a ɔman no rekɔ. Ghanafoɔ through AGI, Association of Ghanaian Industries, wɔn mmɛkyerɛ yɛn baabi a ɔman no gyina sesei ɛba manufacturing ne industry adwumayɛ mu a, baabi a workers yɛyi wɔn adi kɔ. Ɛnnɛ nnora Coca Cola foɔ atu Kumasi wɔn ayi plant mu. Me nuanom ne adɔfoɔ a ɛwɔ Kumasi a ɛyɛ adwuma wɔ Coca Cola, mmeranteɛ bi a menim wɔn a wɔwɔ Bantama mpasua so, wɔn abɛ add to the unemployment list. Coca Cola. Yes, yɛgu Coca Cola adwuma wɔ Kumasi. Na yɛbɛtena ha, yɛbɛgu Coca Cola adwuma wɔ Nkran ha. Saw mills ne nnwuma bebree agu. So that is the state of the nation. Ɛnora Northern region, ayi a ɛwɔ hɔ, hospital, ayi directorate, health directorate ɛwɔ hɔ nyinaa ano da bɛnkuro mu wɔ Daily Graphic mu sɛ afei deɛ they are going back to cash and carry. National health insurance na ɛnyɛ adwuma. 2 weeks ago, Volta region, Directorate, Health, wɔn aba out sɛ sisei deɛ they are going back to cash and carry, National Health Insurance na ɛnyɛ adwuma. Ashanti Region had earlier on aka. Cape Coast deɛ wɔn kaa sɛ dum ɛɛ ɛɛ National Health Insurance no asɛe wɔn adwuma no koraa deɛ akyɛ. This is the state of the nation deɛ ɛwɔ mu ɛwɔ health, health mu deɛ ɛwɔ mu no no, education deɛ na ɛwɔ mu sesei. Yɛbusa education ho asɛm ne adeɛ a president sɛ yɛbɛsi yɛbɛsi 200 ayi eh, schools yɛbɛsi yɛmmusa sɛ wobɛkɔ hene o yɛse hene na wowɔ he na wogyina sesei baabi a yɛgyina ne sɛ awofoɔ ntumi ntua school fees baabi a yɛgyina sesiaa ne sɛ asukuufoɔ ho akyere wɔn sesei yɛse sɛ wokɔtua school fees no a san fa Dumsɔ dumsɔ fees ka ho. School bɛn no? Oh, wo deɛ bisa. Wo deɛ sɛ mo nim yɔ. Na ministry of ministry of education sɛ obi anu a wɔsɛ wɔgye sika. Ah, hospitals. Ɛboro de approve fee no so. Ɛsɛ ɔde ɔto office waka. Deɛ hospitals hospitals. Sɛ wo kɔ tua wo card no dumsɔ dumsɔ fee ne yagye wɔ so. Hospital bɛn na akɔ yɛ gye dumsɔ fee? Ɛnɛ nursing training college. Hospital bɛn na akɔ yɛ gye dumsɔ fee? Ah, me mmɔ no ma kɔ yi na di. Na the Ashanti regional minister yɛ yi na di anɔpɛ yi. Yɛwie a bɛka ho asɛm. Yɛyi Ashanti Regional Minister din. Ah, ɔne ne deputy nyinaa. Yɛwie a bɛka ho asɛm. Ɛhɔ huru sɛ ayi no. Na wonim. Wode w'ano sie no. Ah, mede m'ano sie no. Na meka, yɛn nyinaa ɛka akɔsi so sɛ, the state of the nation, ɔman no a yɛwɔ mu sisi ara ne sɛ, nnipa bi ayɛ wɔn ho agyeman ka nka bi. Ebi ne Electoral Commission ne Kwadwo Afari-Gyan a kyerɛ sɛ ɛyɛ wɔn sɛ constitution sɛ wɔn yɛ autonomous nti ne ade. But animuonyam nka Nyame sɛ you can fool people some people for some time, you cannot fool all the people all the time. Abraham Lincoln This is the time a ah this is the time a mmara asɔ ne nsa. Ɔbɛba abɛto yɛ wɔ parliament nnɛ. Mate wobɛba. Abusua nso wobɛtumi de w'ano di sɛm afa 1441 na yɛakan ama wo. Ma menkɔ eh, Honourable eh, Alex Adomako Mensah so. Yoo me nua meda ase. Ɛnsɛ me nua no ɔde ɔde viati pii. Ɛsɛ yɛnka ayi Afrɛgyan ba a wɔba parliament. Na afei deɛ state of nation address yɛ bɛtɔ bi ɛ. Na sɛ ɛka state of nation address a na yɛ wɔ asɛm ka paa. Hwɛ ɔmanpanin adwuma ɔyɛ. Ɛsɛ adwuma ɔyɛ na afe nyinaa no ɔbɛbu ho akonta. Enti deɛ wayɛ na deɛ ogu so yɛ na deɛ ɔbɛyɛ ɔsɛ ɔma obiara hunu sɛ mayɛ wei A B C D school mayɛ wei mayɛ wei na abɛsi this time no adu sei. Ɛɛ afe a ɛbɛtoa so afe a ɛbɛsisi mu no Wei na mɛyɛ atoa so. Nti sɛ woresi school dan na wonwiei a, woba ho bɛka sɛ woasi adu this lengthen, ɔwɔ sɛ wowie no this time. Wonni kwan sɛ woka. Wonni kwan sɛ woka. Ɔwɔ sɛ ɔkyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ hu economy no baabi a ɛde abɛduro. Yes, dunsɔ dunsɔ no, ɛkwan bɛn na yɛfa so asolve problem no, ɔwɔ sɛ ɔma amanfoɔ te. Na deɛ ɛyɛ me dɛ kɛse sɛ, mmerɛ a president ɔkasa no, ɔduruu that energy side no, ɔnyaa aboterɛ kyerɛkyerɛ mu. Ɛma yɛhu sɛ, sɛ energy no koraa no, a yɛdwene sɛ na NDC NDC no, asi mprɛnsa. Mprɛnsa, na kwan bɛn, sɛ wɔfa kwan papa so sɔlvo adeɛ no a, sɛ nka ɛnsan mma bio. Ɛno na ɛsɛ yɛpɛ sɛ yɛfa so, yɛfa kwan a ɛbɛtumi aboa a ɛmma, ɛbɛba koraa no a, na kyerɛ sɛ ɛbɛkyɛ ansa na aba. Na sɛ yɛhwɛ sɛ the 2000, eh, 1983 bae, 98 bae, 2006 bae, 2007 bae, na sɛ ɛnnɛ ɛdɛ ɛte dunsɔ dunsɔ no mu a, whom should you blame? Me ne wo mmienu nyinaa na yɛanyɛ no yie because ɛbaa ne yɛ manage na ne yɛ solve na ɛkɔ ne yɛ manage but yɛntu aseɛ yɛse dua ɛbɛwɔ wo so ɛyɛ dɛn yɛtu aseɛ yɛntwa so na sɛ wotwa so da biara na fɛfɛ a. Na na wowɔ he? Enti no, ɔman ɔman yɛ no, ɛyɛ ntoboaseɛ. Ɔmanpanin akyerɛkyerɛ mu, na ɔse momma momma yɛn mmerɛ. Wagye atum sɛ ɔbɛ solve. Ɔse I will fix it. Wanka sɛ ebi a ayi no mewɔ shift akɔma ebi a party wei na ɛbaeɛ, party a ɛdi kan no anyɛ ne yie. Ɔse ɔno na ɛyɛ ɔmanpanin. Ne mmerɛ so na adeɛ no aba, enti wasɔ mu, ɔbɛyɛ. Yɛnhwɛ deɛ me nua ayi Mark kaeɛ yi, ɛyɛ asɛm papa. Sane sɛ democracy no na ɛyɛ dene na yɛ test no na saa mmerɛ yi a ayi ɔman no democracy no improve no, saa nnoɔma wɔ pii bɛba. Sane sɛ pii bɛ test law no ahwɛ sɛ baabi wɔ hɔ a yɛgyina yie anaa yɛnnyina yie. Adeɛ a ɛbaeɛ ɛyɛ ɛyɛ aseda kɛseɛ ma yɛn nyinaa sɛ yɛn democracy no ɛrenyini, ahoɔden reba mu, yɛ free sɛ wotumi busa nsɛm, wotumi de obiara kɔ court na court bɛkyerɛkyerɛ mu. Saa wei ba a, obi nkɔdwene sɛ ɔkɔ ɔkɔtwe tuo na ɔbɛtu ɔman no agu, na mmom ɔbɛpɛ sɛ biribi ba na ɔnte aseɛ a, ɔbɛkɔ court ma court no akyerɛkyerɛ mu. Enti ɛyɛ aseda kɛse ma yɛn sɛdeɛ yɛn rule of law, rule of law no yɛ test na ampa rule of law nso no yɛhu sɛ baabi a loopholes wɔ biara no wɔ sɛ yɛtumi tra sɛ yɛbɛtumi afill saa loophole no afiri hɔ na ɔman no ahu sɛ ampa yɛkɔ yɛn anim. Sɛ wei no obi nyi no sɛ ebi a ɛkɔ kɔɔto bi koraa a ebi a yɛbɛdi ama yɛ, yɛbɛdi ama no but agyina sɛ ɔman no biribi si a mensuro fa kɔ kɔɔto na kɔɔto nni ma yɛ na aboa yɛn mmarahyɛbadwafoɔ sɛ anyɛ obiara no ɛnyɛ nipa na ɛlidi de kɔ kɔɔto Ɛna ɔkɔdi nkonim. Ɛkyerɛ sɛ, hu sɛ adwuma a yɛyɛ no hɔ no, yɛnni agorɔ. Yɛreyɛ adwuma pa ama ɔman no. Enti me, mede aseda kɛseɛ na ɛbɛma yɛn nyinaa yɛn ho. Na yɛn nua a ɔdi anim nso no, yɛ, yɛ, yɛhyɛ no den. Because wayɛ adeɛ sɛ watumi adi anim. Kokoduro a ɔnyaeɛ de kɔeɛ no so no, ɛyɛ adeɛ kɛse no. Wei no, yɛmfa nkɔyɛ sɛ part wei, part wei. Aboa the whole Ghana. Ɛno nti, bɛ, baeɛ yi, yɛnim sɛ yɛn nuanom a ɛkɔntɛse no deɛ, wɔabɔ ka. Ɛno na ɛyea a ɛwɔ mu sɛ, ebia yɛn nuanom abɔ ka, nti kwan bɛn na yɛfa soɔ na wɔn ka no so yɛatumi adwene ho? Ɛno yɛ adeɛ baako a ɛhia. But apart from that deɛ, wɔatɛste law no. Law no nso, yɛhunu sɛ baabi hɔ ɛlifo wɔ mu. Na in course of time no, pii bɛba. Pii bɛtɛste nso ahwɛ sɛ ebia biribi wɔ hɔ a ɔse yɛhwɛ na anaasɛ ɛnkɔ yie. Enti no, ɛyɛ anigyeɛ sɛ yɛn nua no de akɔ kɔɔto na kɔɔto nso akyerɛ interpretation wɔ mu sɛ ɛkwan wei ne ɛkwan wei nifa soɔ na wakyerɛ national ayi ayi ɛɛ na na ɛɛ electoral commission sɛ ɔnkɔ nkɔpɛ the right procedure no na ɔkɔfa right procedure no ɔde ba parliament na ɛsɛ yɛgye tum yie na yɛhyɛ ase a yɛsɛ obi te hɔ a na wahu sɛ adeɛ no ɛkɔ yie nti ɛyɛ m'anigye paa sɛ yɛn nua no atumi atɛse law no na Na sɛ anigye wei akɔ so financial loss to the state, ɔman no abɔ ka. Ɛtɔ so mmienu, ɛnyɛ ɔman no nko ara, eh, nnipa a ebi akɔgye bosea sɛ wɔde rekɔgyane ato wɔn so aba, wɔn adwene pa a ɛwɔ wɔn tirim sɛ wɔbɛboa ama wɔn nso baabi a wɔteɛ, mmeabea, sɛ mpɛsoa so wɔteɛ no, ɛso atumi anya mpuntudwuma. Ne nyinaa seesei yɛamutu. Eh, adeɛ yi, obi nnim sɛ kyena o, sɛ kyena akyi o. On the 21st of March yi, na ɛdɛ sɛ 4 years ago, aba a yɛto maa assembly members no, aba awieɛ. Na sɛ ɔsɛ ɔsɛ mpanimfoɔ sa kɔ parliament na wɔn prepare extension ɛma wɔn. Ne nyinaa ne sɛ wei sɛ wonya adeɛ a ɛyɛ anigyeɛ sɛdeɛ wosi ka no. Ɛyɛ ɛyɛ anigyeɛ sɛ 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 yɛ democracy no ɛna ɛyɛ important. Ɛka aba. Because yɛanhwɛ yie ɛka deɛ aba sɛ biribi ansɛ biribi nyɛ yie ɛka deɛ aba sɛ biribi ah ah biribi ansɛ biribi nyɛ yie deɛ nka sɛ ɛka deɛ aba but yɛanhwɛ ne yɛn address democracy no so a na sɛ ɛnɛ ayi farmer no ɛɛ fisherman no ebu fu yɛ na sɛ nkurɔfoɔ bi kɔfa atuo na de tu aba no a yɛ lose nneɛma pii nti no wei no aboa ma ɔman no mu yɛ no ayɛ dene nti sɛ obi a ɔba biara nim sɛ sɛ woyɛ mistake kakra bi a obi bɛtumi de wakɔ court nti tɛm biara no yɛ guide yɛn ho sɛdeɛ ɔman no yɛ no bɛtumi akɔ anim. Ɛnyɛ sɛ ɛyɛ me dɛ sɛ me nkurɔfoɔ abɔ ka, ɛnyɛ me dɛ sɛ ɔman nso abɔ ka a yɛbɛtua saa sika no, but sɛ democracy no atumi ayɛ strong no, ɛno na meka ho asɛm. Because ɛno hia paa, ɛno yɛ yɛanka saa anka ɛnyɛ. Because yɛn nua no ɔkasa no, wohu sɛ ɔkyerɛkyerɛ mu ara, kwan a ɔfaa soɔ a ɔtraa sɛ nka ɔbɛ address adeɛ no from ɛɛ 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 district level, ɛbaa regional level, ɛbaa yi nyinaa no a wɔn ansom no. Nti sɛ wɔmfa nkɔ kɔɔto a, na kyerɛ sɛ nka ade wei bɛkɔ so saa. Ɛno na mepɛ sɛ mekyerɛ no sɛ. Nkurɔfoɔ se ɛno nso bɛma ho kwan ma afoforɔ nso de Electoral Commission kɔ kɔɔto sɛ ah, sɛ sɛ sɛbi sɛ Fisherman atumi de Electoral Commission akɔ kɔɔto na wakɔdi nkunim deɛ a, ɛnneɛ me nso mɛ try. Na sɛ yɛbɛkɔ kɔɔto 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 a, na sɛ astɔle process no Ah, sɛ wode ama kɔ yɛntumi kɔɔto nkɔyɛ na sɛ anim. wɔ mmara mu sɛ yɛbua ma wo a, because deɛ nti ama sɛ European countries no atumi ayɛ strong no, sɛ democracy no yɛ adwuma, rule of law no yɛ adwuma, nti obi wɔ hɔ a ɔnkɔdwen different thing, ɔbɛkɔ law na law no ayɛ adwuma. Nti tɛm biara nnipa adwen firi nnoɔma bi a ɛho nhia so na wɔn dwene law no sɛ kwan bɛn na yɛfa soɔ na yɛma ɔman no amuvu. Me nua. One minute pɛ na afei yɛnkɔ second Yes, item so. wonim, quick one. Wei no a yɛreka no, wobisa pertinent questions. Seesei ka no a aba no, ɔhaw no a aba no, me nua agye atom sɛ na anka wɔbɛtumi asɔlvo no at that level a anka wei koraa no bi ma. Enti ɛyɛ obi willful act. Ɛyɛ adeɛ a n'ani da ne ho deliberate sɛ ɔretiatia mmara no so come hot may. Deɛ ɛbɛba biara mmra. Enti ɛsɛ sɛ obi bear the consequences of ne actions ɛne ne ne inactions. Ɛsɛ sɛ obi, this is the time a ɛsɛ sɛ aban no, president de ne nan si fam. Wonim, n'ano NDC nnora yɛ kikikiki yɛkɔto office mu a hwan, yɛse regional minister na ɛhyɛ aseɛ, adeɛ ankye yɛayi no adi. W'abam di a yɛntoa so. Officially me nsa yɛn yɛn nsa nya nka bi Ah, asɛ me deɛ yɛn mate mɛ mewɔ bi. Mɛma Wote sɛ ɛyɛ se yɛse anaasɛ officially wonya krataa? Officially! Oh, at 5 o'clock, as early as Ahimrakye 5. Na obi frɛ wo ka Na kyerɛ wo. mewɔ information no fro fresh one from Flagstaff House. Sɛ regional minister no ɔne ne deputy. Na wohwɛ foot soldiers no a wɔyɛ deɛ wɔyɛ ne dede a wɔyɛ tututu party office mu a, wɔn wɔ case? Ɛdeɛn na nka abɛhwehwɛ bio o? Ɛdeɛn bio? This is a clear case of what is actually on the ground. Sɛ ɛyɛ me Kwabena na mekɔkaeɛ a, anaa yɛn NPP foɔ na yɛkɔkaa, n'ano yɛkɔɔ demonstration wɔ Kumasi. Ɛnnɛ ne naawɔtwe pɛpɛɛpɛ. Yɛsi hoo, mo ho na ɛtɛ mo. Naawɔtwe mmienu na yɛyɛ wɔn bo demonstration wɔ Nkran ha. Mo, minister bi koraa deɛ ɔse yɛkɔtenetene yɛn mpom. Ana NDC foot soldiers tenetene wɔn mpom no wɔ Kumasi hɔ no a yɛtoto apono mu no. Seesei warning aba national executive so. Atubiga ne ne nkurɔfoɔ. Yes, within the next weeks no wobɛhu deɛ ɛbɛsi. Wɔn wie a na wɔde ba wɔn MPs so. Wote aseɛ? Wɔn tenetene wɔn mpo. NPP foɔ ɛmo ɛmo anigye sɛ saa Ɛdeɛn na gyem yɛn ani gye? Because sisi ɔman yi baabi a yɛwɔ yi a yɛgyina yi, ɔman no nyina yie. IMF kura yɛn mene a wayere ɔman yi mene. Ah nye ne sɛ amefo de IMF foɔ de sika ɛba Ghana na yɛn mene ɔmo kura yɛ. Ɛno koraa deɛ ke wanka ankɛyɛ. Yɛse yɛayɛ ayi no awie, yɛde rekɔ board na board approve Board a, no bɛhyia wɔ Washington. ah yɛbɛnya $940 million. Na deɛ ɛbɛdi kan aba ɛyɛ $100 million. Ah, aniwusɛm! $100 million. Yɛn ani agye. IMF bɛgye yɛn. Out of 900. $100 million. Last year, ɛni 6 months, ase 12 months, mo bɛka kyerɛ yɛ sɛ Ghana Eurobond ayɛ oversubscribed $1 billion. Yɛakɔgye cocoa syndicated loan $1.7 billion. Nti we had $2.7 billion within the space of 12 months within the economy. Yɛn hunu yɛn ho ano. Na IMF de $100 million ba na ɛbɛyɛ dɛ? $100 million yi a yɛkɛn, yɛn yɛn ankasa ɔman Ghana yɛwɔ €98 million a wode kɔ dollars a, it's almost about 100 and $270 million a yɛkukuru de ama CP company baako pɛ wɔ Europe a ɛsɛ sɛ yɛkɔgye yɛ sika. It's there. Yɛn yɛn ankasa yɛ sika. Yɛn yɛn ankasa atena ɔman mu. 4 weeks ago, yɛde gya ato Central Medical Stores mu wɔ Tema a ahye. Aban na ɛbɛka kyerɛ yɛn o. Hwan na ɛde gya too mu? Aban na ɛka kyerɛ yɛn. Sɛ yɛn na ɛde gya too mu. Aban se obi, osusu sɛ obi na ahye hɔ. Na ɛka a yɛabɔ no yɛ 300 million Ghana cedis. Ɛno koraa deɛ yɛ conservation ayi figures, conservative figures. Na wode ba dollars mu a, it's close to saa $100 million yi a yɛreka yi. Egya atɔ mu wɔ ha. Sika $100 million, egya da mu, nnuru ahye. Seesei a yɛn nuanom no a wɔn tiri anyɛ yie a wɔanya HIV no, wote aseɛ? AIDS Commission n'ano da mu sɛ seesei kyerɛ sɛ sɛ yɛanhwɛ yie a ɛbɛte atese na ewu a ɛba bɛba no nyɛ wu ketewa ɛfiri sɛ wɔn nnuro no nyinara ahye a kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ ɔman no su gu ne yam. Ɛsɛ sɛ ɔman no yɛhunu sɛ baabi a yɛgyina no ano ɔdene. Yɛnsan nkɔ NDC Na foot soldiers no so. Yoo, enti sɛ $100 million na ebi a foot soldiers no ani da so sɛ IMF de ba a, ebi a ɛbɛkyekyɛ kakrakra ama wɔn a, nti na wɔakeka wɔn ho a, ɛno deɛ ɛne wɔn ntum da, ɛfiri sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛreba abɛyɛ hu. Na foot soldiers, ɛhyɛ aseɛ nyɛ nnɛ. Mmerɛ mu hɔ, sɛ wobɛkae a, wo deɛ woayɛ nsɛnkyerɛnni yi deɛ, ɛhyire mu amantifi do. DC yi bi, ɛno yɛpam no, ɔhuri fa mpoma mu, bɛsi nnɛ, ɔmmaa fie. Foot soldiers, yɛ adɛn a yɛse kɔ ama wɔn contract. Ɛno baako na ɔwɔ ayi Brohafoɔ kae me, ayi DC yi a ɔno no, yɛkɔ yere no, nti yɛbɛsi no ɛbɛn dɛn o, na ne tiri yɛ yie, na sika wɔ ne bɔtɔm. Nti ɔtu guu saa no, na wɔn di akyire, ɛna ɔdi mmirika na ɔkɔhyɛɛ ɔhene bi fie na Polisifoɔ bɛfaa no firi su ɛhɔ de no kɔɔ Sunyani. Ɛtɔ so bio, Asante Region kuro yi, Regional Minister bi baeɛ a, ɔkɔɔ Afigyaase ne foot soldiers kɔhyia. Yɛboro no ma ne mpaboa baako kaa hɔ. Bɛsi nnɛ, ɛwɔ ayi, Afigyaase a wɔn, wɔde ayɛ ayi, yɛfrɛ no sɛn, ɛɛ, ayɛ ahwɛnsodeɛ. Bɛyɛ a na yɛyii Regional Minister no adi. Saa Regional Minister no ankasa wɔ Asanteman mu, ɔgyinaa ayi Assembly Hall ɛne NDC foɔ yɛ meeting sɛ obi biara a ɔyɛ NPP ni bi a ɔbɛka asɛmbɔne afa aban no ho biara, mommɔ no sum. He said it, a whole minister of state. Ɛnnɛ moabɛgyina hɔ sɛ yɛkɔ demonstration sɛ nyiyimu nyiyimu nyɛ. He said it ɛwɔ Asante mu, the records are there. Ɔno na wɔn kɔ chasing no no. Ɛnnɛ deɛ aduro, afei wei se Doctor Sarpong ayɛ sei, wei si, wei power play no a ɛwɔ Kumasi no, ɛnyɛ agorɔ. Me me koraa me ho baa mu. Me ho baa mu kyerɛ sɛ adɛn nti na ɛsɛ sɛ Doctor Sarpong, regional minister, ɔdi me m'akyi, Bantama MP, ɔdi m'akyi makɔyɛ complain ama no na ɔne me kɔ Metro Mass Transit na yɛkɔ visit hɔ kɔhwɛ wɔn haw na yɛtwa ba TV so ne adeɛ aba media mu na wansiki wɔne party mpanimfoɔ anwene ho, it means sɛ Bantama MP na ɛcontrol no. Wei nyinaa wɔ hɔ, wei yɛ part of ne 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 charges a wɔde bɔ no. Na sɛ onipa yɛde adwuma hyɛ ne nsa na ɔyɛ adwuma sɛdeɛ ɛsɛ fata. Nti me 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 deɛ menyɛ Ghanani. Bantama MP, ɛhɔ nipa a meda Bantama ano. Mekɔ regional minister hɔ na mede asɛm kɔto n'anim na ɛyɛ adeɛ ɛhia ma ɔman no na ɛbɛboa ɔman no. Mese Metro Mass sɛdeɛ buses no ayerayera na workers no nwiinwii na nsɛm a ɛkɔ soɔ no, buses no akɔdidi nkurɔfoɔ. Sɛ yɛanhwɛ no yie a, egya bɛtɔ mu hɔ. Because investigation bɛkɔ so nti papa minister wo so na woda banbɔ ano wɔ ɛyi region mu keka ho nɔso yoo mate me nua yɛbɛkɔ na mea mede m'ani akɔhwɛ ampa ara mpanifoɔ atutu anamɔ yɛ ɛno no onya amane na wo wie abɛka sɛ yɛyɛ one Ghana me a whole MP a me represent a whole Bantama constituency if I approach my regional minister na adeɛ a ehia ma ɔman mu no nyinara ɔne me tu anamɔ no yɛkɔyɛ na ɛbɛboa ɔman na ɛno yɛ ne charge ɛka ho mieyi na di bia Na hypocrisy a ɛwɔ mu no deɛ he? Deɛ yɛka saa ego eh, egocentrism yi ne adeade a yɛka yi, ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ tribal lines ne adeɛ o. Wei gyina, wei wɔ amakuo wei mu, wei wɔ wei mu, wei wɔ wei mu. Ne nyinaa ɛdi yɛ nya. Nti yɛ address a, yɛ address ne nyinaa. Nti me, me ba demonstration no, me ba no ma bɛ address bi. Sɛ sɛ NDC foot soldiers, wɔn kyerɛ ɔman mu no nyinaa sɛ deɛ president ne deɛ aban no reka no, ɛnyɛ nokorɛ saa. Wɔn by their actions wɔn ama president ne ɛɛ n'ayi ɔbɛyɛ nyinaa no atɔ ape. Na me nua ɛka state of the nation na ɔkɔ energy. Wopɛ sɛ ohu the real state of the nation a, go and read the report of the attorney uh, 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 auditor general's report. Auditor general's report. Ɛno na ɛkyerɛ ɔman yi yɛgyina berɛ a yɛwɔ mu sisi a ɛwɔ baabi biara. These are official documents. Ɛkyerɛ yɛ sɛ yɛnyina yie. Yɛn national health insurance yɛntumi ntua, yɛntumi ntua get fund, yɛntumi ntua wei, sika ayera, yɛntumi account for oil revenue, ɛwɔ ha. Ne nyinaa wɔ book yi mu. Ɛwɔ wei mu, ɛna mede aba yi. Hwɛ, Ɛna wei nso yɛ deɛn? baabi a yɛgyina, 2014 budget statement a President Mia de brɛɛ yɛn, ɛne 2015 budget statement a yɛde brɛɛ yɛn, wo readi a na wahu baabi a yɛgyina. Promises a yɛkaeɛ, wo redi wei a, wei, ɔse Trades Union Ghana Policy Bulletin, ɛkyerɛ pefee ɔman a yɛgyina mu, Ghana workers, wɔn se, wei November mu, wɔn se, by this January, afe wei 2015, wɔn nkorɔfoɔ bebrebee akɔ pension a, wɔn nni anidaasoɔ baabi a wɔn pension money tiatuu no wɔn bɛgye afiri. Eti wɔn ayɛ mmɔbɔ, wɔn bɛwuwu ntɛntɛm. Attorney General eh, wei, ah, ah, Auditor General's report, ɛkyerɛ yɛn sɛ special schools a ɛyɛ eh, mmofra mmɔborɔwa ayarefoɔ, yɛntumi ntua wɔn subvention maa wɔn for 2 years. Yɛnyɛ sika na yɛde ahwɛ wɔn. Na sɛ ɔyɛ ɔman na abɔ akɔnhoma na wodidi gya nyanka weinom, wodidi gya totɔfewa weinom, wodidi gya mmɔborɔwa weinom, akunafoɔ ne ahiafoɔ a, na aka sɛ Onyame ahyira yɛn. Mom yɛnyɛ yɛn akwan yie, ɛfiri sɛ, ɛfiri sɛ Ghana yɛ Onyame man. Ghana yɛ Onyame man deɛ a, Onyame ani Honourable wɔ mɛda yɛn ho. ase. Mɛkɔ, mɛkɔ eh, Honourable eh, Adomako Mensah so, na mmom mewɔ messages bi wɔ hɔ sɛ meredi. Wɔse, aberɛ a na President wɔrehyɛ Ghanafoɔ bɔ bɛyɛ mfeɛ mmienu ne baako akyi no, na na wɔdwen sɛ dumsɔ dumsɔ no wɔbɛ fixe anaa wɔbɛ manage eh, te na ɛna ɛrebusa yi o. Eh, Paako de firi Commenda, ɔse me, me, megye tom yie paa sɛ eh, Doctor Kojo Afari-Gyan, wakɔ so big financial loss to the state, enti no ɛbɛyɛ a ɔba mmarahyɛbadwa mu a montwe n'aso yie paa. Eh, MPs, eh, dumsɔ dumsɔ yɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ moka ho asɛm, ɛfiri sɛ ɛtua mo sika yie, ɛtua mo ka sika kɛseɛ paa. Na nea wɔreka ne sɛ, eh, DC, eh, DCK o, eh, DCK Crest, ɔde firi Adidome, Volta Region. Wɔse nka ɛbɛyɛ a nka MPs no, sɛ modɔ Ghana paa, mo sika akɛseɛ akɛseɛ na yɛde tua mo ka no, nka monkyekye so, monhwinhwan so na momfa mmoa na Ghana yɛmfa nsɔvo dumsɔ dumsɔ program no, eh, problem no. Ɔse leave NDC alone, Ghana is for Ghanaians since Kwame Nkrumah time, nti eh, NPP foɔ ne PPP foɔ adɛn ɛna mo taa NDC foɔ saa, mo nnya wɔn na wɔn mu man no na obiara nso nya ne so ne ne deɛ. Mepakyɛw ka kyerɛ NPP ni no sɛ oh m'ani gye ne ho papapapapapa, wakasa. Wei firi Manyɛ, ɔde firi Dansoman. Da no ase. NDC party no deɛ ɛnyɛ adeɛ ɛbɛboa Ghana koraa o. Ɛyɛ party a ɛgu Ghana anim ase papapapapa. Wei firi Agbasi, ɔde firi Kɛta na ɛba. Mister Kokofu, woaka ne nyinaa nti ɛno ara no. Na saa ka kyerɛ ɛyɛ NPP ni no sɛ, ɛɛ sɛbi obi a ɔyi, ɔkɔ po kɔyi nam fisherman, ɔno nso yɛ nipa te sɛ yɛn ara. Nti sɛ wɔde akɔ court na wɔdi nkunim deɛ a, na yɛn nso yɛn ani agye paa. Me nso meyɛ fisherwoman, yɛfrɛ me Araba, mewɔ Cape Coast. Me nso m'ani agye paa. Me nso mehwɛ anim sɛ menya biribi a, mede bɛkɔ court. Ah, ka kyerɛ Araba sɛ meba a, mɛba abɛhwehwɛ no. Mm, Araba, Honourable sɛ ɔba abɛhwehwɛ wo. Eh, Alex de firi eh, Dɔma Nkwanta, wɔse, hmm, oh, dabi, ɔno koraa na ɔbisa sɛ obetumi de car light awuredi anaa? Na ɔde car light kɔ redi saa yɛ dɛn? Honourable. Ɛyɛ ɔno a. Yo, ɛm sɛ me nua Kokofu, asɛm a obisa no no, yɛ na ne deviation no so. Because sɛ ade ebusa NDC foot soldiers asɛm na ɛsɛ dunsɔ dunsɔ ɛɛ energy ayi economy no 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 the question ebusa no ɛyɛ different na mo werɛ fi sɛ mmerɛ a mo mo deɛ mo yɛɛ yɛ bɛ du yɛ no 2006 2007 na problem da hɔ no a mo manage yɛ mo gya hɔ kɔɛ no ɛnyɛ so straightforward sɛ energy problem ba a it takes very long time until otumi gyina no bi tam aso. Ɛsɛ ɔna woyɛ time keeper o. Ah time keeper. So ɛnu ti asɛm ebusa sɛ NDC NDC fo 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 soja. Na na mpanyinfoɔ se sɛ wo nua abagu sɛ ɛhyia na ɔso asɛ nsuo asi ho. San sɛ ɛyɛ party mu asɛm na it's likely sɛ party biara no sɛ emu nhyehyɛeɛ no saa na ɛteɛ. Bisa sɛ ɛduru berɛ bi a na obi a ɔwɔ kyerɛ no fi sɛ wabrɛ na adɛn na ɛduru this period me nso mennya biribi mfiri mu. But deɛ na wowɔ akyire a wohu party no different. Sɛ bi a biribi wɔ hɔ a ebi a yɛasoa ma national chairman foɔ no anaasɛ regional chairman foɔ no a wɔn nkyɛ ma nkurɔfoɔ ebi a wɔn nkyɛ ma wɔn ɛno nti wo nso wobɛpɛ wo deɛ. Ɛno na ɛde saa nneɛma yi ba. Na deɛ mehu no sɛ yɛn nuanom a sɔre gyinaeɛ no yes na wɔn ɛnte biribi ase na wɔpɛ sɛ wɔn bisa mu. Na bisa mu na ebi a yɛn nuanom mpanimfoɔ a ɛwɔ Ashanti region bi a wɔn anto wɔn bo ase amfrɛ foot soldiers no foma ntra sɛ bi a ABC sɛ na si teɛ na wei ɛnte saa na ɛno ho abotrɛ ɛna wɔn anya no but deɛ mehu sɛ sɛ woto wodi aba aba anaasɛ ayi amanyɛfoɔ akyi a Yesu kura kan ɔse sɛ deɛ ɔbɛka me ho asɛm anaasɛ ɔbɛka m'anim asɛm anaasɛ agya n'anim asɛm akyerɛ ɔman no me nso mɛbɔ ne din ɛwɔ Agya no anim. Saa na ama ayi. Nti wode linki wei a na woka no Saa na party ɛkyerɛ. Nti party biara no, nipa a edi w'akyi no, wo win wie a, they expect sɛ biribi bɛtumi aba. Ɛnora na metie yɛn nua Sir John ɛwɔ Peace FM. Ɔka the same thing, okay FM sɛ, yes, nkurɔfoɔ a ɛredi NPP akyi no, wɔn nni akyire wɔ gyidie mu. Na wɔn brɛ nyɛ kwa da. Kyerɛ sɛ party no ba power a, w'abrabɔ bɛsesa. Saa na ɔkaeɛ. Sɛ abrabɔ no ansesa a, ɛna na anibere aba no. Good. Na abrabɔ no ɛsa no sɛ, deɛ ɔsɛ yɛhu sɛ party ba na sɛ yɛn nua, baabi a ɔkaeɛ, mepɛ sɛ meka ketewa bi, baabi a ɔkaeɛ no, na sɛ yɛ solve problem a, ɔmanpanin ɛmfa nnoɔma bi nsie Ghana man. Wakyerɛ sɛ ɔman no ampa, ɔbaeɛ no, yɛwɔ challenges, challenges no, kwan wei na mefa so, mefa so mede asɔlve challenge no. Dunsɔ dunsɔ no, ɔmfa nsiɛ, wa declare ne ho sɛ dunsɔ dunsɔ no wɔ hɔ. Problem aba ni. KK. Na problem aba a yɛ solve no, na ɔma KK measures no, aduru me so. ɛgya ndu so, ɛtumi ndu so sei. Wo de w'ano si no, yɛ yɛ wie, ɔba ma one minute. Dabi, ɔno ɛka more than. Oh dabi, me kura deɛ me bɛka no ɛbɛboa wo. Wotumi yɛ bɛba. Yɛsua adeɛ o. Yɛsua. Eti saa dunsɔ dunsɔ system no, Wɔma measures a yɛn nyinaa yɛhia hu sɛ ebi a certain period no bɛtumi asɔlvo afiri hɔ. Ɛno yɛ ade papa a yɛka. But deɛ ɛsɛ yɛdwen ho sɛ ebi a yɛn nuanom, KK, one minute. yɛn nuanom Saa energy asɛm a ɔkaeɛ yi, me, me ma no assignment. Me ara, me, wo nso so mɛbrɛ mu bi. Ɔnkɔ na ɔnkɔfa budget statement 2009 presented by Doctor Kwabena Dofoɔ. 2009 NDC baa abɛn mu, budget statement a yɛde baa parliament, ɛwɔ hɔ, mɛkɔ akɔgye no mama copy, mɛbrɛ mo copy, tie tie tie, Doctor Kwamina Adofoɔ yi ɛlɛ ɛyɛ kyerɛɛe, NPP aban agya hɔ akɔ, dumsɔ electric ɛɛ energy crisis, nneɛma ahodoɔ a ɛde agu akwan mu ɛne ade nyinaa, he spelled everything out, ɔka kɔsii so sɛ deɛ ɛwɔ hɔ no nti no, within within the next few years no, yɛbɛnya the capacity. Yɛbɛ reach 5000 megawatts. Ɛnyɛ me na me ka, ɛnyɛ NPP foɔ na ɛka. Sɛ ɔno ka asɛm wei a, Mese kɔ na na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ transparent government. Ɔbɛyɛ wamfa nsie, wamfa nsie sɛ, Enti mɛnka sɛ ɛno nti NPP foɔ anyɛ hwee. NDC abaa no yɛ abaa pɛpa. Sɛ ɛyɛ bi a nka wɔn anka wɔbɛsie. Enti sɛ yɛgya wo adeɛ, Wɔtumi akyerɛkyerɛ mu sɛ, yɛgya wo foundation sei na a yɛduru. wobɛtumi de aproduce 5000 megawatts from 3000 no a Kufuor abaa gyaa hɔ no, na sɛ for 6 to 7 good years, Yɛda ho te hɔ ne yɛduru this crisis a, wo blame hwan? Ɛna me mblame obiara, me me blame me time, me time na Yɛ so. me blame. Eh, Yoo, Honourable Alex Adomako Honourable Mensah ɛyɛ mmarahyɛbadwani eh, ɛwɔ eh, Kokofu. Sɛkyerɛ Afram Place, ogyina so Mɛma ɛma kɔ. NPP. Kokoble. Ɛna Honourable Henry Kwabena Kokofu nso gyina so ɛma NPP. Nka mede wo kɔ nka mede wo kɔ NPP. Oh, waba awie. Mede wo kɔ mede wo kɔ Wa, NDC. mesi Dabi. waba Ale awie Alex a. Adomako Mensah yɛ Oh. NDC ni. NDC. Ɛna Ah. Henry Kwabena Ka Kokofu woyɛ saa yɛ ɛyɛ mistake, big NPP. mistake. Ɛnyɛ Dabi, ɛnyɛ wobɛba, mistake. wobɛba. Hwɛ. Ɛsɛ nyinaa Ghana Ghana ho Ah. bi ntra. Ɛm, Asɛm a wadi abusua, soɔ ne yɛde aha na kɔ yɛde da. dwumadie bɛsie. Yɛntumi Nyame nsesa. boa a ɛkyena yɛbɛtoa so. Meda mo production team ase. I have a blessed uh, Wednesday. Bye bye. Bye bye.